ene eya Santiman Council na Santimera akrati ane na echi ebae afei ana Santiman Council nyina na ewura ehia na de nananum epesom bi etu ye bia mo hwe na mo ka na nanum ewura tenase ya wada no ewura tenase na de se bebre na atudwa abusua se onya bi hwe ya na mebo mu nchimu kakra bi na afei ekomo no ya ka che nyina ya de abremu afei so zambaka ya me de abontem court case area Akumia City ono so ne nsem kakra enu mebibim kakra da ma afei so ezem na do so nana akwakuchire a ono ene echikrom hine ono so abusua kantam agu ni so eno so de emu komo kakra e de bebe on pani sem TV so bo dey say obe subscribe be like be comment na wa share na ensem no ma chechire ohun me be senim kakra na wanya bi ahwe na unua bi onya bi ntie ni so onya bi tie na ebesua de eti am ka se besua de ni se minim se mpanifo no obi nya tumi bia otumi de ope bia ene de we nim ani kakra yesua no de be toto ho na won so de kakra wo no won so de afa comment section wo na wo de amaye so hye ama obi so enya bi na onhwemidi ani kofi afrie na de di nkan mame mfa yeru ansema na no mode tudwa obia tibi audio obia tie bi so onya bi ntie ya enememo tie kakra Santimera say obia ni obetimi di ne tumi asisi obia efa ahensem ho na se wohwe Ghana mamra na eyi Santimera 247 ebio eyi ni si nchen na de amanyi na aka nyina de na taachiri enti se oya wadin se wonya tumi bi na de besisi obia enya de se bema kwan amana ya adwuma na afei so na na adwuma badu a ono so ti won ma de bia da wo se on de bia obeso yeti Asantehene na obenya ne kaseti ya na obusuafo Santimera se nkan che ne se ono so so on so Asante a sebi owu a enyema ofiri mu a entosini abusua yetie irade kakra okan embra Buno East ena hafo John Buno ho nsem bi koso ho a enye John se Santiman we mo Buno East ena hafo oga Buno ho nsem bi koso a enye obia ni wo betumi akasa Regional House of Chiefs we no betumi aboman hene ana obebo bibia John betumi akasa Regional House of Chiefs we no ebetumi aboman David eni wo sa and obia so ni wo betumi ni nsa si ne bo se House of Chiefs we de mema wo bi ma John biazu no wa obetumi nsa si ne bo se mo region ha sei Regional House of Chiefs no mempene ama obi emdo John sa na ekoso wo Buno ho John wono ho no sa na ekoso sa na ekoso wo ho John na ekoso na memma kwan sa John wo se nyina ti asense wo fa amane kwan so yi wo hene ansa na Regional House of Chiefs in the statutory creation and seeing it and mine. John Regional House of the DD come here, the accourse and pass away in Sampa. What house what to me so because we'll see be anyhow. Dear 2 men will be was 2 means Ben and will be one side. Any patapasa. I didn't Ben. So one corner, bear master will be to obedience and Maquine. 1985. Rollins, Jerry Rollins. Oye committee. 1985 to 86 na Idrisu Mahama committee. The brand minu apanyin. Na etimentra ho. Mentra ho. Wono ensokwa wo betwi afa meme so. Ensokwa no What Messiah ha? Na just Bro Regional House of Chiefs me the ban soko. So when Messiah na Bro Regional House of Chiefs me the ban national house. Dabi. Ana Sampa. Dabi. Kwantuma. Media. Do for the Kwantuma. Jenim media. Bedu was number 1. I think now. Sekwa onate ni nyina eme John momu ho sa mo de mo kabi na menko ameku moni wo mo nyina na ko na sa John Sampa so awie ye ehun ne obi ani wo baba se na Sampa se ye be ye ndan azumi an mani di akira mama lawyer for na ayi ye ni nyina Aziru akan no wabobo bonko bebre ba
ɛyɛ ne dia wabobɔ nkuo bebrebe ɛyɛ ne dia ɛwɔ bono ne ahafo nti what kakra fine na abusua yɛnti system na ɛnɛ yɛwura ɛne Asantuma Council bɛtena ase na sɛ de meeting ne bɛsi akɔni na ɛnsa bebree na wɔ hɔ a yɛwura bɛhwɛ na nananom de ɔma no atum no ma hwɛ na deɛ ɛka ho bi a ɛdi mu tintima pa a ɛnde ɛda nkyɛn yɛwura ɛbɛtu kwan no kan ho asɛ ɔsɛ aboɔ ntɛm wura kwa mekusi na akɔmi asɛ kyinsɛnsɛm menya ne teɛ sɛ yɛwura ɛnɛ wafrɛ wura kwa mekusi ɛne n'abusua ɛne nana abɔntamene sɛ ɔmomra na ɔnsiesie asɛm na yie ɛnto yi nti abusua yɛni ɛne aso ɛdɛmanhyia fi kɛsie mu deɛ ɛbɛkɔ so bia yɛma mani no mu aso ɛsi ɛwɔ ho deɛ ɛbɛaba abɛso mu afei nso denya ase nkonnwasɛm ɛno nso committee no de ɛho amanebɔ ɛkɔbɔ ewura afei nso kwaman ɛno nso ɛho nsɛnsɛm ɛna da so a wɔhwɛ no nti ebia na ntumi hwɛ so a mebobɔ kyerɛw na wɔhu sɛdeɛ nsɛm no bɛsi akɔ brekum nkonnwasɛm na no muka mɛka kyerɛm sɛ ɛnkyɛ menya ne nteɛ sɛ brekum ɛnkyɛ obenya manhene ɛsɛ abra brekum manhene efiri mu no ana ɔkɔ akura no yenya de obeso akora tuom bani si dade bibu a ebo bi puom enti yewura behwe na wasiesie eno nso ene Asantuma Council betena so ensem no eso bia ya nkwanta eno nso ehun sensem yewura ene Asantuma Council behwe na matena so na maka ho aso abusua yaka cho se de be firi ma ba bia yewura nya ntena so yetimi ni yewura nim kan nemom de be firi ma ba bia no ye ma wani ene waso esi won ye wa ha se ye be ma waso ati maka cho se pane etofo mu a yenso yebete na ye de ho nsem de abremu nti abusua saa na tie se de wuguso a wo hwe na ewuadumase eno so ohene ebetena saa omo nsensem no eso afei nso sabronum konwasem eno so santimawura ebetena saa nsensem no so na nyina wa hwe na wasisi saa krata ya abeto abonti amedi mu nsem de bro no Secretary Edema Asantuma Council Owura Kwame Adusei Ajiman ona ye secretary ona ne sa ehye sa krata ya se na se Asantuma Council members ni nyina ana afenso divisional heads ana afenso parties ni nyina so eka ho bia omo atintim sa krata ya ne ye de ho nsensem de bro tiwura etena so no oka ho asem wi a ye bekoso bia ye ma waso esi ho ye de nyina baba besomo na wahu se de ehun nsem esiti abusua ye free wo na yenko chikom eyo ohene yiri akonya ense na anom de hu video bro se omayi ohema afoforo ye ni kotu awisi ye hwe tia santem ekodi asemi mu adanse na ekwo na abusua pani se kwame eda no ane opani mensa brampa ese kwanya nana kwakuchiri ene mpanifo bi faso a omusi ochikrom ba pani no enye ne kwaso nya amamre nya amane ye de pani se pani bie matemanti ye nsɛmtwerɛfo nti ne etia bibi ni a ekusuama de ne ye nso ye de ababa abesomo na abusua mimi de kakra masua minim ene se ohima akwa akura nya se be yihima abusua ni nyina na ano no yi obia sutire na abusua ni nyina na ano mekire aduana oyoko bretuo ekwo na asachi asona sa abusua ni nyina no omo na ano mekire abusua pani fo omo ana ho se omo kosia koru an bebo omamane ohene ne bebo omamane na omo nyina ahia se odi kuro so bebo omamane omo nyina ahia wi a na afi ye de atomanim se ye pese yi oba pani na dase ne de oba pani ye de ebe kire mu ne yadi na fa kuruma kire kuruma ne se ampa ye yi oba pani na abusua ni nyina hu se anase kuromu ni nyina hu se ye yi oba pani enye se kuromu ni nyina hu kura na abusua na no ne de oso obia eti 1 mimi hwehwemu ene ye minim efa ochikurom oba pani esie hu ne se abusua pani se kwa me se nana kwakuchiri wansi abusua bia de di nkan de toso biem ade se omanfo buo amakuro no ne senti se osi oba pani na enye yi ntenam so ama ekwo na abusua no akokantam
e de agu na nakwaku chiri so se osi oba pani na oto ye wurantam se bi agu ye wurantam so de utimi fa ento fom ntam ne course no ye de nsantwafo ye de ho se de beku bia be mu ahwe omo de oba pani ni pie e de ne kofa akuru abusua ye hye se de ntam no esikoye abra abusua no akoka ntam ne gu na nakwaku chiri so usi wa hima otu fontam ifisa madin ka kama boso usi wa hima ko na otu fontam ana mo be ye wa ase ye ko na eti anu na mabɔ mutofan e de atro no makato se de minim efa oba paninsie ehwo na me de ama wo minim ebia na so ni bibi fufuo bi na hwamu na so esi ba panin hwamu ana ewo se omohwe se ohema no ye beyie na yeyi nso a me bato pi hwansa de se obokromu ni nyina amane eno ya asemsebe ye wansa de bekọ akire bia no ye be ma so mate bi na mahunu ye koso wa ahensie mu empanin se titi obi ka titi obi kire santama me ne amane ye nto mfomo da de ye nim ye besua de ye nim so no ye beto aso ne ya kire na ama asantama me no atimi adimu abusua ensem no na mabọ no tofa ade ama wo yo ye beba bia no ye ma wani no aso enso me di ni Kofi Afriye channel so se obe subscribe be like be comment na ba share akra